no nine body a krom ha baby yesese utie Sompa 93.1 FM emfa ho aha ene sese utie fi say na menim abadwafo betena se a yede nsem na enam dwumadie mu no suahunu ewom ye fa adwene eniema pii wo ho a yeye a ebeboa ene mani ache sentini say mahunu mpanyimfo bi a ekire say Juba enyim free hoda oyesa wa yem from so trotro drivers taxi drivers mo kasa mo wisu mo cars kajetia na menka adum magazine information centers ha mo age Sompa 93.1 FM dia tumu no nyankopon ahwebi enenso sabre die mo somfo Tofiakwa matranse minister IBJ na e produce show yi eno so eda nchen a we papa ni kwa so de man wonye na adwen so opeso ware so de e onwa nu bi o ha wo de man crofobia say wo we ase no because won wonye na adwen me tunufo a wontie by the way ne apostle Paul Kofi Ajekum waba na onu so on de oba de a na o de asem nam WhatsApp wo outsider 024480 9641 024480 9641 ebia o UK o flyer obefre no 024480 9641 024480 9641 ene akosia wonim say basa de anama gya ma so na oman hene esofo kase ba ko pa oman hene sofo kase ba ko pa anya bro Tofiakwa wutimi hu bi hu ni sia wutimi say yes we nya me nipa ana kwanchan fo no so hu ya na akosia ubenya asem o se papa da ti hayi papa meboa so hu kwanchan fo na wutimi bi yan kwanchan o Tofiakwa awosia wanka bi we dem ba no nya asem na so so na o kan na me tumu nchine menya asem na bila das wa onkofa ma oba de beba rev wa abrochira na Ghana na asa abrochira ma mi aso no kram say me send aso no minister behe mame una ayesofo behe din mame no waka cho so yesofo mame person okay dabi na ono aso yesofo waka cho so yesofo o se na me de kire ne nya ne wahunu nare nti obi hunu bibi ache so yesofo edin no a otimbebo odin no nko anti yesofo se unim edin no de mame no na ma hwasa na bebi sabe me hia bi wa me de dictionary ni sa okay eti na wo se me de bi se minister I think I say so no na Dako Farms. Oh, okay. Company so yeah. Operating. Oh, okay. Oh, what's no? Eti osofo nyankopon hira wankasa Liberty Conference no baso. Nti ma awoda epa. Nyankopon komo. Oh, nice. One family clinic na di no emudu. Oh, one family clinic. Emudu. No mo den nsem nam. Ene Dr. Panyina beba show yi so na mabisa ne de nti kura sa din ni da so na kire sen ene apostle nkomo aye bedie no esese obi atie akosi atie de meka no esese obi atie sure ebi kura wo de wapa awade ho obanti tie ne nkomo no Unua binti tie ne nkomo no akosia ade ba ko a hawiase awade ho nkomo ena ne papa ene me bedi ho nkomo no uhu se maame na se wo sori ni nipadua so uhu se akosia ye won krofo bi wo ho a omo esumu no ene baby atiti ni minti yes na uhu se nipadua no hu se maame no awerɛho odi awerɛho ama aka nipadua no adan a wo se me kuna tu kwan 19 years o si na te ha enfie do nkono what ha na be mate ai abrochiri for 19 years wo de akosi ta ha se no wontie na minimu a eye wa o wara wa wasem dia akosi ene suahunu no no nya boss atare dia na che say afaya na de nwanwa se buka se mama ai we tia ne nachi kakra bi koya de na so ta na chi honhom fam
ono mama yesunsumo wa kokora na ba me hu obi a wa fu dwena me hu obi a fu oni omba yeso ache o pa ba ku di kan ba wia no anopane mu be se du ba ko entem ho ba bi na ba ku di kan ba yi na no betena ha akire na me hu di kan ye me hu yanka no di ore ne ye no ankasa eno no so ofi bi akwa ya 7 na oba no just oba wa se sen ho just wa fa no ho I was avoid the brown fish no a na bibi say ade onu adwo ama oh wonderful barakosia pin kura free to for mo a ye pese ye man emma ete ho asem da bia me kan me se wo Ghana ha sei na se o se o pe media station a biribia to fom se timwa oka eye sa na te no eye tara one media da Roma Sompa 93.1 FM udru sunyan a eye Sompa 98.9 FM ko udru broma mu a o ma je ho afa na Sompa TV de bi nyankopon nhira mo Libya boga be transit na me ya me nwanwa kora se nka de nka jamoni show so ne kase e boso woni na tumulu kukuru de na anura we de papa te am pesam kama wie show no ami pi no on se me kase ne apostle Kofi Ajekum ne beba na ne distant marriage pa ne ye wura mi pi no se ne de mo hase ne de wose ayesa no wiem akwa we de chese wotunu fu ba bientu Dofi akwa we me kase o tire o na hu kase mante sunyo fo so mu wose asmo kase mante o she da ne so mba mi misa no hwe wotena ma papa se o ma no boy bo mu nya de na le ba we do aboku o ba we de okunu ba bi anye obi a wo mi kase obi aja na yi wa kwose ni de wonya kwa yam buama oni mani bo we ha kwa hu ni bo ha en beri fo so atrase okay buama ade na de wa pie ye show yi so anyu Tofi ne ade ma be pie ha wie yi se yen akwantu form nam kumase ne obo ase kwan so no ye best from so mo nto mo bo yen tete ne se ye se sprinter bus ibi ene kabia cargo kabia alodu sa condemn na de ne bi akopim mu ama passengers a good sprinter bus nim no yese fire service for akwaduru ho de but that den kura so mo beyi wo mo woni kire oboase kwan so no ye besere wo mo se adwebreo e kwan ya te se edaso sisi but omuntieti break kakra e bia obeduru na kwan na si kakra ana se bibi kakra omo enti omo wan ne ye Ghana no eti na nya na asese enti ye ni se de wo kan de ye bompa ye se bibi boni mroso bat yes o makamu a fire service fo akodu die yes awurade mo ayen me ye show se anwumre die besi bia no Facebook ni YouTube nyina na manfo videos ni pictures no ebeba pictures no mo de bana no esi nti anwumre ye de ni nyina ye boa no na ye dia baba ya driver for ne esro mo se ukofo boase anwia nkwanta kwan so a tobo mayen na accident no esi anu odene pa na bambo force so yati se fire service akọ but yenti se adru ho ne de ho akobo mo so amadwuma na CPS tama yen a enkebebo na ambulance service force so no epinch enye hwe nti na ne esi we de ya wan fa sempa ne nam but kanipa bra boso but the can say yentu ebo ase good because adia ya pa ye say ya obo ase kwan na we ne de bebo na sudi a ha dwene because say ye mu bi akasa sa say Ghana ba bi too good kwanyo na say ye be ye ni say ye wie na say ya na mu be na sprinters ne so ya omo pe speed to esi se krado ayi bi etua to sa anye trete se ase fufu ni bia na je se wodi anu enwane nti bo se exhaust no mo de a kire from omo sa wo ho a esu no sesa bisa
Yei. Wuni momo pa. Yei. Oh, say ya enipa de oh. Say wiase da bia me ka me say obi nko ekohia ne musuo. Yes. And one nko ekohia ankai ni hawo. Sabe wasevu no ho. Ni mate ya pe baabi agina na passengers eguka ni mu a me kope bibia bedi o me kwa basisi a na ne ye kwa akote. Ya betwe mu anwumre kase ebo no mu na de besi bia no mama ya so ate. Eti anwumre no nsia hia won ne abekoso bia no ombema ya so ate. Akosia ya bre no ma hu se tumri kapanti yenko ntaw. Minister beboa me na yenya ne sede da ye no no na ene we na ba kwa ka ho enti obeboa ye papa ye no na nya apo obi na age ya okay enti wa yinan okay you ti omunyi mfiri me so na afa mententam na mfa nko foforo so ati sese no ene no ye pese ye ne se onse nra ababa wa na oba ye no no nko na ba ye enti nei no winners ni be 2 ba cho mu da ho good obi yi 9 obi yi 9 aha eti opanya wa kanso yi 9 anasa okay ti obi a mie ni diem aha obi a mie ni dia odi kan bi mu na yenhwe bra yi mana no na tofe ena de no obi a yi 99999 okay 9 no se yekosi na se omunyina atwa de a obi a besa yi mienu aka ho okay ena e final okay ni ahwede obeti se se nipa ba kokora ati na mienu ni twa ano ano no okay ye de asi because of ye bre ni nti okay enti sa na ye be kono nti miwura na be sha asi okay ono kra ye ntie ni di ansa opanyi mpacho odin de sei pacham di ni Kofi Ampofo Kofi Amwa na Ajampofo umfi e be sei umfi adusia hey wow 60 now no go bisa na ere akosi aso o sha na anwene ho go bisa na ere toda na una kuhie obi a ware wanya kan tu na wo ye so ene oba ha sha se bre ni ti no say akosi o ai aja Kofi Ampofo nti aja Kofi Ampofo wadaroma oni ye sha ase de afiri number 7 number 7 nti ebusua ye sha ase di obedi obetwa bia no 3 points sene de bia ye no no kosi sebesi wose ede na number 7 no enie wose mbisi edikan ede na eja timpem ye ebra busumi sia wo hye be ye dai wo bosia bonum so ye ebra no so ye no osuma bofo ma no ko se omra enti Kofi kwa ye no nisika no wentima ntua enti odobo ne ma no ma eye ponu nwotwe enti ponu nwotwe no ye se onfa no kokko mesia no na sabran sa so ye no wentima ntua enti otonu kokko no perfect wa narrate ya ba besi Tofi we kire se eje tie papa when you were 8 number 8 was say anamotu be na ya nwotwewa 2 ye ebra eje timpem eton omko adom atokoko fo no so no moton no eye de na eho no a no wo ye se oba warefo wo ye se papa ke be ya ko ontu kwai ne bia na ayeye elam se na wo ye oba pa sabra biem question na mama samra biem ebra eda no so ya omudi adom ato so ya no mobokoko fo no donkomi no sabra no be ye dai tena afom wa no wo su ma ya na nya senketwa eho no kakra no a no ne yere nwotwa te ye no wo ye bibi wo ho ede no ye ebra nwotwa te se ne kunu ni su no eye de no ye ya wo de boa wo kunu no wo ho no a yankomra ana be try ba ko uzi emra no muton kokko fu no omudi adoma to so donkomi no ba ye de hu se ye ton ne kokko no oda fama no omunimuna no wo su eho no a no na yire te asam no ye bibi e wo ho no mo a ode de adi sampa wo ye oba warefo ede no ye
There they at the £1. I come out, Papa. Okay. My dream say a brain tea. Okay. And I'm so me and San Intino. Yanko bonus. Okay. It will be a 4-4. Okay. Ha. I know never check the obey so boom and or say intense rakwantu ni muno na wata aka asem bi e de asem a na kwantu ahodo otu ye nyina no na asem ba ko pebi die da bia na oka e de asem a de bayiri bia o se ne saka ne papa debi another chance last chance ada jon wa mani ti ana last chance you know what I can say nyaminti ebe debi osi unwu ya onim ye obenya enti papa yanko eyi hwema me minister hwe papa number ne mame enti yesi ade number 14 okay number 14 wase bosuban ba ko a entensiri yi na di ba bi obekọ bia na ojo perfect. Oh, I never hear of ya. A jump at your uncle. Number 5. Number 5. Was it Croben and Tensere? A cohum papa no. Perfect. Felix Yonko. Pacha number 9. Number 9. Was it a no watch you are? Or baby, no show kuno so pa. No kra na senya no kre. Enye no kre. Perfect. Okay. Minister, aya no hwe papa de na ma mententem so. Ena oje kra wonyene de ba kono nka ho na watimi abo. No enso ka ho pro kuma me. Number 11, okay. Okay. Wase ede na ama ohene a owo soko. Ne nioma yera ye no. Entensra mpamu a. Wabra ohene ne nioma yera ye no. Entensra mpamu akora se bia nioma no. E won ho ana bibia etesa. Ede enti na ama na mpamu a. Na wonu se. Ni onu ne kofa asa na. Perfect. Tofi na ba yiri fia ha. Ai akwa bi ke o se nem rantem so am ti social media. Ono o the social media ye dey. Daddy Yankwe. 17. Number 17. Number 17. O se ebra ntensere no papa enye sika no. Wo mo de ye bibi e wo kura no mute so. E de anuoma enom de ye bomu mienu. Kura na omo tiso na omo krum. Omo krum ho no. Omo krum on BT school dan and omo DBC hospital. Perfect. O se ehena entensere omo free. Entensere omo krum ne he. Pe hu yesusu. Pe hu de sabra biem. Last round near the sea. Last round no de be ba na random. Say ye bre no ko. Eti metoto awuram. Okay. Aha, ni number 16. Number 16. Was it kura entensere kura etwa to a entensere ko hu papa no. Eh. Yeah, some was it kura etwa to a entensere ko hu papa no. Say kuro no so no entensere ko no, mo de no ko hu. Wo hene bi wo kuro no so hene ne friend say. Sa abraha be me kuro no a entensere ko hu papa no. Wo hene na wo so ne friend say. Tofiakwa. Brahaba bu me hene no. Ne friend na nasachi. Hey. Manfo abio. Yeah. Manfo abi. Enti di obeti no ati. Okay, na 17 na me nyan 20 ama. Amexion. It was 17. Okay. 15 mama. 15, yes. 15. Mama 17. 17 na okay hospitals ni 15. Okay. Number 15 was say Branton 3 years say okope osebo no. Abrewan man enuoma bi. Se duru de adin a onfanye. Enuoma no bomu miensa.
Oman insua ne good to akitu ebim. And woman bidie sam. No man anwea. Eh. Passion number 2. Fele mbachoti. Me bachoti. Number 2. Wase edie nana eno nwotwewa na ochiri woni wiase obae. Na ochiri bibi pa. Woni wiase obae. Passion ayonkosem. Ana no mpe afoku se pacha yonkosem ba ko ana no mpe se wo ko obi hunsem konkonsa ya semu they say mamenyi me ba pemfrim she said on the o winner nyame adoma Thursday wo ba okay enti Tofi say de adru no me bo afa ha Thursday na kan no o chena ho said o kan yes said o kan no said that is say ebi gu ho Three wa. enti 3 no yimienu mame na 3 ai ba ku nsuni na minister fa ba ku no mame Minyi yimienu na fa kita dabi mpapa na di kita no de ba ku na mame minister on jazz no eti wono akura tu ti for ba kuma akosua ha enti na number ben wa bie mu yi we no de ye ko itofe emfa ho ni so mu kita mienu ye bre ni nti oti a wati okay number 19 eye ane anase dabi enokore anase nye nokore o ma me no hwani ma me fatu woni hwani eye nokore anase nye nokore enye nokore perfect Tofiakwa Felix yonkwe pacha number 6 number 6 ya semu wase bra ba ye dai tu kwan no bako enkruma no bodokono Tofi ya yo kabako asame bwa akawa wanan papa yen sankwe Tofi na monwene ho menim dia me Ojo me dan number 4 number 4 ane anase dabi afia nwotwewa ni oba beye dai eware enokore anase nye nokore question no can you o se afia nwotwewa ne afia nwotwewa oba afia nwotwewa ene ne beye dai ware eye nokore number 13 wase edie na ma na nagiman ya o yesoko hene wone entensere tenae edie ba de pa na ma na nagiman wo fa entensere ne tenae emre hu se na gudi ayra no nyo na afa no na ma wone ne tenae perfect okay akozi atankafo ngoma ne kwa kan yo sese no I say penny so nema ana o say ono so oye winner yes e fa ne say season 1 no ono na ye champion perfect eti media as a judge eti ono de ne champion ne de obi ntimi nyim free ni say because ye koi no ye bedru ba bi no de season 1 onya odi first season 2 de odi ye season 3 de odi ye season 4 de odi ye no omso de abesia ni ewa pati wat mase eti but oba no wa kire se osua 2 mi na odi ka je ye no still our champion eti ohene afere ye nyama mpanyifo emi no nko ate afam da no ase mitim twa no wofam kai me so say free wakoma mu oh if you wakoma mu kai nyame adoma okay na una na yie no waye pacho dabi October nti yegu ahomboaso okay say Michelle boss say eduru afa announcement ne bra na nyama wo ha ho mfa so ano no eti awozia banyifo ye beda mo ase nyankopon nhira mo eti wo chena nso nyame adoma ibehia na kansie no edi asie ni na muni mo ma school fu ni ibehia ni asem no eti o chena de ebe sengege no yaso ni panyi ni ba ku onzo ubom
Felix di kan di kan yeah enso na oba ye no papa kire ne say na wo hu say bobo bibi timiri bi okay banyifo ya bada mase nyankopon nhyira mo opanya bia na ukwe no nipa ba ko bia pese o chia no mbacho be microphone no mami me chia me re amonu jamfu ne fe na mi papa ya mensa okay na me mama ya frima ya da se obanyi nso me nso chia me re ni ya tiefo nyina go obuba na o ire ndie boni din Dana Hackman okay mati senior me pa chia me chia me bra pani Kofian Kosa na ba chia na Union Grass and Metal Work okay Asofia okay ho na ya adwuma me nyame me pa chia sa ba me se free word ntim free ho a me nya bota ala no okay ti opanyifo ya da masi akosia me da se so de co-host me ne wa na ti hanti pampa cha ka sem ba ko aden talent na wo kan wasem no ebum yese de ya didi o wasem o ye free ebi de ya didi nti ya na ma hwe woni eti de otimi ya ni so otimi didi sa sompa didi e ba sa sompa didi e ba ti nya botre woni me de ai mien san yem fa seda fs no ho aka me pa cho eye 21st clinic omo wo enkrabata ba ko duru takwa sisi a omo ene Roman stores no na edi nhwe animu research center no wo East Legon eno na wo hwe no wo YouTube ho no ene Facebook ho no number no ye 0540311311 0540311311 tema enkran kaswa goso tachimai wanchi enkranza kumasi branch no tie mi anwumre ya ewo ahwa overseas La Fente school no ne di nhwa ni mu anase ufri afa radio ho a ubemu se 21st clinic edan no ewo ho from ewo 05403113 awas ne de dog gia na age oye sciatica expert ya bona basu pi dog anwumre ya chiaw nyankopon enhyiraw menko Apostle Paul Kofi Ajekum me papa ene mene no enkomo no enya asem ketwa ene papa nkomo a woni ebedi no me akoya de kakra bi me ya pa se entome na so mi ko nyina tofe me radio ka me ho na me Facebook wo ho yi die chia no no se me di mo chia no na se papa de oba abadom Ghana eti me ko se mukase hema no eti mukase okay ima momwa papa mama na ne microphone no mo mpija enhwe soro kakra e mama na bibia entimi enida na kwan mu ene me ne Apostle Paul Kofi Ajekum ena eba abetwetwe enkomo ene no babia papa de ewura no ano den na eno nso eye asem kese ebuso eye pa abro wa ho tisei ono so no ho ye okay mofra ne bi ono ne fem ni tire yi ma be ma bi be fi okay enti no ogu ahobo okay baba no nine no abo apa ho sima dua nine so ni papa me ne wo be hase na ya hwese ene ahimfa na odi ye fa wom se ma boda wuru no ene ahimpote na odi ye fa e wona menim so yo tofe bedo asipa so na menim se na menim dwumadie no kwasem ni mama aye akono aye ni jima pase be kono ni muso asensane aye amen na panyi se ne ofuru dua na dua pa ne piano enti no ne esese ye bia ede na menim bedru mpomponso a ekron no ye be koso aye ya me kra ya wi na sande ye be hye nkomo ase ne se mtimi chia asen abusua okay me yasini nti bebi a medru bia no ya nesese metimi hwese mechia mabisuafo no bebi omo bia na mesin so ye yokoni okay nti ayokofo nanan ma ayokofo ma munyina ha chiachia mo papa ni nyina ka mane eni amamre no me da sipi eni am da ye nso de ensese ye tutu abi ototwene enye yi nti sa pepepe na tie
ɛnam sɛ dwumadie no yɛ fully packed na ne nyinaa nso ho hia sɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛbɔ ne yɛdi ho nkɔmmɔ wonim sɛ asɛm mporɔ abi enti mekyerɛ deɛ a mewade kyerɛ ho abotrɛ mefa ntum de wie nea wɔnum nim ɛnɛ nea wada wo ma yɛdedi ho nkɔmmɔ sieyɛ ɛfa aburukyire awadeɛ a ɔmanfoɔ gyegye mmaa ne mmarima bi esisi hɔ gya wɔn hɔ mfie bebree no okay betena se din na mehu sɛ no sɛ yɛka se yɛdie no nko ho nkɔmmɔ a anhwɛ yi a ne nneɛma bi atiakam mo enti amma kɔfa aburukyire akɔntuo ho nsɛm nyinaa okay na ɛno no yɛbɛsua bɛwie no na me no US okay about 16 years ago wow ne nyinaa mebɔ date bibia meyɛ bia mbɔ date ɛde toɔ enti nea ɛma foforɔ bebree di dadehyeɛ ne ntɛmpɛ etu kwan pɛ sɛ wɔn bɛtu kwae okay ne yɛabobɔ no a de abɛwie aburukyire awadeɛ a ɛmmaa ne mmarima binom agyegye binom atoɔ ɛde awadeɛ mu tabɔ atoto wɔn so a wɔn nso te aburukyire hɔ na wɔn de tabɔ atoto wɔn so no nyɛ sɛ wɔn te hɔ kɔ o okay wɔn twidi isa ntwidɛ kɔ so twimfam abam ntwimfam kɔ so paa papa ɛna deɛ na ha adwene ne sɛ wɔn de tag nso abobɔ mmaa ne titiri ne nguna mane amekan wɔn de tag abobɔ wɔn ho kɔfoɔ bi tetɛ wɔn movement ɛnum ne ade ɛkɔfa nsɛm pii ɛde ba na yɛbɛhwɛ afutua a yɛde bɛma abusua so obɛgye wo ba wo de hyeɛ tena hɔ aburu mfie num mfie du efie aduonu a montum hofo abusua no nto ɔmo hofo ɔmontu hofo na yɛbɛka ma aban so ho abam bi okay ɛfiri sɛ akɔntusɛm no mahunu sɛ ɔman yi adeɛ a yɛmmɔ ho mmɔden baako ɛwɔ yɛ aman yɛsɛ mu mfa mmoa yɛade hye man ɛyɛ akwantuo nhyehyɛeɛ a ɛsɛ sɛ yɛne aman foforɔ bi tumi yɛ a ɔmo bu yɛ kwasea nsɛm wɔ hɔ paa nti no yɛbɛgye berɛ ɛde dadehyeɛ ba nipa no mu ebi binom ɔmo pɛ ntɛm so ɔmbɛtu kwae okay afei yɛbɛhwɛ implications a ɛwɔ mu sɛ obi ma akɔntuo agye n'adwene afa na ɔmpɛ biribiara ayɔ sunsuanso yɛde berɛ no okay na afei yɛahwɛ ansa na wobɛtu kwan koraa no ɛdeɛ na ɛsɛ sɛ wohunu na ɛdeɛ na ɛsɛ sɛ woyɛ ansa na wakɔ wotumi hunu deɛ ɛtua mu o woni nkrataa wɔ aburukyire a sɛ wɔwɔ krataa na woni nkrataa aburukyire asetena mpɔmpɔnso abɛduru ne sɛne yɛteɛ ɔsɛ yɛtwa mfonyini kyerɛ nkɔfoɔ okay ma obia mpere ne ho ma obia nso ma connection ma ndaadaa no ɛnyɛ bayerɛ a aberewadwoɔ saa na nɛteɛ no sɛ sɛ deɛ mu ayere kyɛn daa wow enti ɔmo nto ɔmo ase na ɔmo hwɛ yie na akɔntuo kora ɛhyɛ berɛ saa akɔntuo ɛhyɛ berɛ wobɛtumi atu kwan ɛmmoa no wiase no a yɛba no yɛma no saa sɛ yɛyɛ konkonti mmaa bi a yɛwɔ mmarima sisi mu ana kyɛ sɛ yɛde aba saa o onyame na ɛhyɛ da hyehyɛ ti na yɛfrɛ no hyɛ berɛ na ɛtwa sɛ sisi wabrabɔ mu kɔsi sɛ wɔabɔ wo ho so a ɛde asetena pa ɛbɛbrɛ wɔ enti no yɛhyerɛ ɔmanfoɔ sɛ ɔmo nya abotrɛ paa na onyame sɛ ne hyɛ berɛ a wahyehyɛ ato hɔ ama sɛ wodie wɔ akɔntuo mu na ɛhɔ no sɛ wode dadehyeɛ nneɛma a yɛbɛkeka kan biara kukuku saa asɛm pii ɛna one no nso wobɛtu kwan so a nyɛ baabia ne aburukyire yɛwɔ aburukyire ne yɛwɔ aburukyire nti tɔfe yɛbobɔ nsɛm kakra bi so ɛnyɛ baabia na abɛtɔ enti yɛnhwɛ yɛmfa nsunsuasoɔ no anaasɛ nea ɛhyɛ ɔmanfoɔ ma papa yɛnhyɛ asɛ firi nea ɛhyɛ amanfoɔ deɛ de ɔhyɛ no ba no adeɛ di kan paa ehwehwɛmu ama na da adi sɛ ama Ghanafoɔ dodoɔ na ɛtu mmirika wɔ akɔntuo ho nokwasɛm ni nyɛ sɛ bi a Ghana de hyeɛ dodoɔ na pɛ sɛ tu kwan no pɛ na wɔn mo pɛ sɛ wɔn mo tutu kwan na obiara ma ne baage so ama etu kwan biribi ankɔka papa a ɛnyɛ grɛdɛ biribi wɔ hɔ ɛno nti ana ama no aba saa ɛno nti ɔmanfoɔ dodoɔ na anya danka wɔn mo nso so atu bata na kyɛ sɛ wɔn kɔ ne edi kan paa yɛ serious economic challenges okay
yɛmpɛ ho asɛm nka yɛgya no saa ahokyerɛ ɔman biara no wohwɛ abakwasɛm a kyerɛ kronkron mu abakwasɛm koraa saa na ɛteɛ abere biara ahohiahia ntrasoɔ bɛba ɔman bi so no ɛkɔ so ne yɛanhwɛ anka ho asɛm a ɛsunsunsuasoɔ ne sɛ ɛma dodoɔ no ayɛ frustrated and out of frustrations no ɔmbɛpɛ sɛ ɔmbɛtu kwan enti ɛno no yɛ 1. Number 2 depression and frustrations in marriage. No ne twi ni e bɛka ne sɛ nie akosi asɔre kure depression and frustrations on sɛ ebi ti sɛ obi te awade ase na enie ya de bi koso na brabom na onni ahotɔ ɛwɔ awade mu ɛno nso so ɛde ɔhyɛ ɛto ma ne mɛma pii so ma edu ba bia na afei ɔma no koraa wɔn tim no na afono enti na ne etwa kosia ne so nya obetukwa enkanka ne obi a wanto ne bo ase pa amfa ne ne bo bedwo so wɔhwɛ nneɛma baako mienu bi no ɔde ehun anigye kɔware ɔbaa no ebi hɔ kora ne nsankyerɛ no dadi sɛ ɔbaa no nyɛ bɛrima no nyɛ amanfo kora tutu no fu bia na nso si nyame bɛyɛ so ahuno nyame bɛyɛ saa afei wobɛhwɛ ne bi a akoduru baabi a na ankɔba ne saa so nyame yɛ entidiɛ na ɔbɛyɔ yɛhyɛ fɛreɛ fɛnyinamuo pa na kyɛ sɛ ɔkɔ enti aware bɔne emu asetena bɔne no ɛno nso de nsunsansoɔ ɛba ɛma epushi nkɔfoɔ pii kɔ akɔntuom avei ɔta ebi a aware nkora na wɔn mpene so na akɔba sɛ bɛrima no ntumi hwɛ ɔbaa no yie ɔbaa no fɔn wɔn nso nyinaa tete aburukyire wobɛhwɛ no wɔn pɛkwan bi so sɛ dabi akɔda yɛn kɔfa no mmra na ɛno nso abɛyɛ ɔhyɛ a ɛda so bebree na akɔ aware bɔne nti munim sɛ aware bɔne wɔ hɔ aware bɔne wɔ wiase paa na ewiase no nyame nyɛ no pɛ sɛ obi bɛnya ne ɛyɛ ne ne ɛnyɛ na ɛni na choices ɛyɛ ɔpɛ na menim ne nneɛma ohu n'ani so nko ara na wɔhwɛ na ɔde kɔ wura mu a sɛ tie bi aware bɔne no bɛbɛ mu ba unno obi a nse sɛ wɔpene so awie du sɛ yehunu nneɛma a ɛkɔ awadeɛ mu ya ane wobɛtiti ɔdɔ n'akyi no ɛsɛ sɛ ɔmo ani da fam hwɛ nneɛma bi ehunu sɛ ne nyinaa bɛka dɔ no ho na wie pɛyɛ nte sɛ bɛdu baabi no ɔdɔ no ɛmu mmienu nyɛ adwuma baako pɛ na ɛyɛ adwuma no nso ntumi awadeɛ nkɔ so yɛmfa nyame dɔ nko aware asɛwo agya ɛduru hɔ a ɛna onyame nso so no sani osi ne nneɛma fa no yɛne a yɛn yɛfiafia ho no yɛanhwɛ yie ne yɛkɔka ne yɛnka ne yɛ a yɛnyama ne ɛna wo nso no wakɔfa ne a wakɔfa no so no na de sɛ bɛma bi te sɛ minister ne gyae enti na ne yɛbɛka sɛ fa bɛnyame enti the choice is yours wankasa wotim na ne yɛkɔ soɔ no wo mpa a ane atuo nom tuo na court na de bɛkɔ afa kɔ ama ne yɛkwan soɔ ne wagya na ho atɔ na mu sɛ woyɛ kristoni kan paa pan nyɛ lugulugu kristosum no kan paa na ware obi a wo nsa so kristoni paa na wogya wade adi a kyerɛ ne sɛ ware bio asɛm ne da koro yɛ bɛdi ho kɔmɔ ofia deɛ wɔtwerɛ dum no ɛti deɛ sɛ obi ato no bo ase wɔn sɛ da bi a meka o wotɔ bo ase a yehu a bɛyɛ wadom ama do ani to fo mu a ɛmmoa adɔfo no bɛboa no bɛtumi anya the right choice for your life anya bia no ho bɛtɔ wobɛte mu dɛ so ne sɛ mi bɛ massage massage yɛdi nkuto ɛyɔ ɛboa ɛboa te sɛ mo a moyɛ managers adwuma mu sɛ ne host ne adeɛ na wato no bo ase de nkuto no atoto ho nantum atwitwi a wabɛhu musiri bi mo sere mo de yɛ dɛ ya wodi sɛ nkuto nneɛma pa wɔ mu hwɛ sɛ nka yɛnim ne ɛwɔ mu a nka yɛbɛsra nkuto is good. It's good for the body. Nti obiara kɔdwa so a wodi dwa to nkuto kakraka ho na wɔ nneɛma mfasodeɛ bebree wɔ hɔ no a wode hyɛ wo mpa ne ti hɔ a no nso tumboa wɔ kanka ne mmaa no ɔmanya 45 no ne 50 no ne ase na ɛde obiara ne nneɛma sesa
we na ye be say be no yeti ase eti no nia emo manfo de dare hie tu kwan ne to so miensa no okay say otan hunu bi a otan tan jajafo bi a sabi abusua bi wo mo de onia no pa na omo de nipa no eko nti eno so ekofa sani ma no ba fe ne to so nan ewie aban and they say me a story bi na story na me no na ma say me hwe no ma ya na ma ya me the story bi atum from memoir afi na me pese me na me publish it on the 7th of September na bo anopa 4:28 okay and na me prepare that story na maka niema base nsia bi a megina so de aye ensentrofo nhie mu de sa na ka no press conference yes because mpese na bi wa metwe oman no adwen esiso emu baako eya pobo a aban enyuma yefo ekwa abontin kogyegeto ebo manfo giska gu mbutum enye kura atete binum ahunu ne ono ye ne aposifo a edwoso ho baabi omo de posi ntade ne etu no gigi nkofu sika ka trotrofo no omo hunu ama no wodwoso area opa aposifo nkitinkiti bi na ebo aposifo pa no community police no oh wo monye ibi nye bad boys papa nse hunu omo di o po botia nkofo gigi nkofo taxi for ni trotrofo sika pasa enti niema pi na fei the roadside restaurants ahunidie no to fom dodo sese obi atopa no a wonhwe ne yefi se wansampo bre se ne esi tugu mpa no nso to fom ne se obi timi to tonkoko obehwe na ba bia nti emre bia sesa ya na sese asama no homne so a kire se nipa nhye danke papa ne yenhwe ne ye ba ne sa ne ha adwen wunim da ba koto bi edi dabi so e ba sa ne ha adwen ya na adwen nti no yanku ye ne kira abrochire fo ntie ne yie pa enu nti na obi tim kotena abrochire for years na krata sam kra ho ene dinde nsi ne yie aden wo bo man krono mansunsuaso no ekodi obi nya na kotena abrochire a wa metua nya metua wo soka yenye ne sa wo do wo man a ensesa obi tue wo man okay obi obo krono sesa wo man musika kogu amano ne bia no oni do maman okay so echire seskan kodi o sika na awose ni abra ye pe bi be fie ne bi nso sesa ne yo fie nso de ko ha dwene aveni ye to so nan na me ko ne speed ba say yamba me de begugu ho okay na je say obi a ope no no so hwe no so hwe na ene sanity nti ye to so biem eye wonum a wo ma ware kan legitimate couples a wo mu kununum eja won ho won yiri no eja won ho na edu ba bi a chese mu ayedin satie bi akia ne ke wampa visa ntu kwane a wade na egu eno so tumi de wo hye eba mafoforo pese otukwan ombetu kwan ana ye toso bie mu nso so eye ebuo ntraso a ye wo ma won atu kwan ba fie over an unnecessary respect for those who have traveled omai menim nia esia ama ye buaburo chire sin bibia na se papa wo krom ha na se ofie obi ntu kwan kwa abrochira ne se do nche da nyini pasa awo eyemfom so papa sabrochira ye siska wo ho entisa no se entisa entisa anya wo so na obi Ephraim ya ne yedi nkomo mano baako o de memfa we kura nyemfa abrochire obi adeka queen kura adeka ai na nya hogono so sasa ne omanfo hunu no enuane no nkofo die no bebre nkukofunu ana dan mu abrochire kwate sampanyin se yekọ baabi so a enye ne ye hunu nyina ne ye beka sa na abrochire tie wodim se yekọ baabi so a tobri bi a yensa tititi se bi niema ne bi yeah mad titiru eso de ba duade mbe di o ye bende papa yenka sie ke kasa ansam no a enka wa no aduane grasi wa to wa sa wodum eti ye ba de boga ye de enim ne ehunu ene amane e tititi ho eti me mompa so obi abeka se na abekọ dabe e be deso obi abisa misa
Hey, anafam sa o. Anafam enti sa wote ha. Ne so nyame adom o. Ne se bibi kwa nka visit. Okay. So ena kra dia say na brochire tranka sante sekane no. Bi America na Europe. Asai nti wan we ya obokwa akohye dem akohuna mane ya na fe akoye nsempi ene ade wagya were ha afi hwan na ebe mesin kofo bi ho a omu kofo hunu ne kofa won no mdo mako asampa ebi da basim wo bi de aduru anajo a wakọ adwuma wie no bas no wodamu a de kọ ebi a baby a ne destination no sa load so ba no so team sa no because emra no UK no mama ho kwan se duru anajo a adedam fichi ne da basim enti driver no ntumi ha wo modwene. Okay. Odam sa no de bobo ne sika no sa ba ko wo wuda dem efi se woni nkrata ene wonyu fankom obi ene wiase asese ena fam sa o a che se obi e sori ya se Ghana ho kire benti mitu kwai ene aho kire wo ba bia re na odwon kra wonti ase enti no ebi kra nya ba bi no modware odeda da ba bi sa na ohi odofu bia na ja wa mana bi dware ne ho kakra na oko edan han ena fom waburuchire. Oh, to we abokwa konyo oba bi a ono no wapam ne kunu ena ne ho akire no ena aduane nso mo di ama body no etkontokontokontom so to a hunu se wo pani tafe mu hyehyɛ wo sa wa na hyehyɛ wo ni papa enema wabobɔ sui no akire niema epushi ni pama ne tukwan of course wo man yi mu me kai na nampadi wonwum se bi wo ho a wo do asem ntira obi wo ho a ho kire obi wo nso opese okɔbɔ bra cheso obi ono no na ene fe we wo fa ba e wo hu sania ni gold watch etie we ebomi we kura so ye kama mum ne mum hey ayasabo enti kopa bia so gigi low ni sa chese ahohia dwene ho a wonti ase ndie fanyina mu na okọ ena fe wo mo aye ne mangonwora ofise asembeto na ene wo mo aye desperate pese tukwan no enye obi a aban ana di ni tukwan suku na di ni tukwan anase bi a paper bi na no wo mo de different category but wo a struggle for ends meet say o man afi o my fed up. These are the things that push you omo Emma won etukwan. Na sa na eme nyina nti ye betie no waase aye ntimi nya won hwe. Da bi on sem tu mfo kansa bibie no aman yosem ni mu. Tumi ayo. Wo question bi abetumi abisa. Na fe yen hwe nsunsuaso kakra bi woni ya no wanto obuase ye ntukwan. Na fi se bibi nti wo de o hye and brilliantimi am focus ma edu ba bia no ngumasua ne betumi ama wanya nyina so papa bi na sa kontuo no kura be ba engumasua na yes wontimi nsori a za wontibe wonimbe wonsua hwe wonni bibia ho adanse na wutumi ye wo so de preoccupation ko apply for visa ewi asesesa na sa wo betu kwan kura to bo ase pa dwuma bi sa dwuma se your system of education edi enya na ntempa yesesa no obebo yesense be konkon ho se ne ehunu no prepare enya correct structures nenye o se yesesa no the education e mane kachi aveni etoso bi o ne say emma odasani bi ye kwadwofo it causes you to become or to be very lazy to learn skill or engage in any business because abrochira fo adwene da bia wo fe be fa me papa be fa me hwan be fa me nti da bia no wate polisham ni sinkana ko ni aba si odi eni ena bi nso be no odwananum visa no kura maaye no wo krakra ase ma no krakra abroje so kwa de ye kwa ye krakra eno ni ase bi ni na ye kwa ye krakra ebi ho a wankra nye yi okay bibi di say ye asofo si a ye call missions undimi nsori prekopa ebi ni say ye be yi ja ye kwai okay wako wie ni awe esauba ansa na obekọ fufura wako pe bibia bon dance de eda wi ya so krakrasa because one way ya no ko kankran then no so ko tonkra manchi wo ho for years bebre no makra so mutu kwa ne ma anya yi a o mtetenkran ni o ebunu ni ho bebre nkran ni pe gu dos pa manfo ni mpefe se wo motu kwa so ho no mo bo na nke ye jai se ye ma buruchira ye te se nyame no a
enko be yi ferie na frumo ni so abefie kakra yes mom yes sa ye way of life no na emwa yen na wa he be suit e hye be de ade so wa be huru say yes so oti ase sa buruche nye easy sa okay oti ase say metimi o say mentimi o say me make impression for people to know the realities of it and yes sir people will be desperate and we'll be deceiving them and you're fine you know. And number 3, it is possible for you to be in a huge debt and excessive loans, which may create trouble for you. Because who can cry, no could you esika, visa, connection man, see way, no could you, and I want to see way, only intia or many a teacher for Timmy Shanghai, ma, DBwa, or be Timmy, the go to baby, and yet, you know. Simply because you're too hopeful, say, Obi and Shan who ye. It is not enough answer. Are they? Na fe media fo enso so musumudi fo me nyimi hu firi na fam hunchim di abod tronko a wo ba hwe na fe ba bia do akotena be ma ne ton anye me koso na nya anya kura o anya enti esese sa brochire semi abaye me ka ma re ho anwumre bida nyame asio ye Tofiakwa brochire kwa bia na me no kasa no o de me ko Canada unka wa brochire ka papa na ofisa no we ali se maka misie baba say da wo kan no da bia sama ya na me kan se asono bia ne se de ote exactly sem trofo ha dwene se de o kan ye boa ma nipa bi wo hokra ye pushi wo mkɔhye ba bia na akoya asem de ama wo mama nka ye policy baako enkyerɛw te sɛ sompa sɛ o se o pese o de obi kwa abrochira o ye travel into a de wo sɛ ye ba ye no edin sɛ obehu sɛ niema bi yo hɔ a ye bɔ saa niema no ho dawuro no kwasem pa adentia because sɛ Dr. Kodua say me agent me pese me menya ebi opportunity bi wo US me pese ye de bia me di nipa ba mi ensa na 9 ekɔ bi wo hɔ a ɛyɛ no kre wanya opportunity no Sompa policy Tarawan policy ni say Dr. Kodua asama a obeka no sɛ Paula Jekum say ono o sika no person wo kɔ saa kwantuo ni bia ya mo amfa sika no makodua okay Sompa fo na beji sika no edo ho bajim enti sɛ okoje visa no ma wie ne hu sɛ bibia damu a ne atua ene Dr. Kodua beji sika na mom sɛ Dr. Kodua hye Ajekum sɛ akwantuo no beba so ebia October 10 na adu on the 9th na say visa na nya ready a ya frɛ Paul Ajekum say bacha ho sika no e wo Sompa for ho beje wade du beda bu bi me no ya adwen anti ya ma wo metena ha mmedwa wanum dabi na obi magina yen be fa yen ye ho dɔ sa na wa betua sika e de amaw ade be kye no yesi odi na sim sa obi sa na o se mete nka wo Sompa FM ai da la lai no kure Tofi meka ba ko pe na ya ma doctor kwan ene say wanhwe yie na ma akontuo hu dare hye ene ho mprehu bibiri so bepese obetu kwane a esunsun so aso boni ba ko ne say wanhwe yie a travel and tour for anase agency for a wo munso nyame be take advantage of you etobri ya yo ba kra wanhwe yie obetim pasoka otumi de ukokura wanhwe obehye nyinsi ansa na wukunu kra oba befa me se emma bebre na buruchiri sisa koye hawo wo nyinsa bi a wodwen ho ba bia wonti ase am se connection man for no bebre wo ho before so mbe wo behwe wukunu impefe se wo ba June July January no awo papa se wo ba June chesa ye sampi na fa ye hu nti abrojirefo no wo mu huna ma ne papa ena ne ye wo mu ne se wo bi nimpefe sa wote abrochire wonya sika de abase enye oba ho ade mfa mre no oni krata no no aba
na oba no nim se ono so was serious mpena bi ho o si airport ano na ne mpena na ya arrangement na obefa no de no ko na kunu no ye ne ho ade nda so baba sma kana menti ase ai ensam wo ho na yebetu amanfo fo wokotena burokyire a ma wo krata nya de adi kan se obeye ho adwuma wo yiri kura wawa no ye yiri kan ya modom mpo no metu fu se emu obi mfa sikapudio mbefa no wo bra wa wo kwa ewu ni krata wa hwe abe kwase adachi enche doctor ba yengo hwe apom di mo asem se dia burokyire da bi eja akobaye de pressure awuliafo na minim so na onse ene apostle ba bi ode ya fa no Ghana ni bia pekwan atu beka o me say ye wo hai na ye di play bia be si anim ha ene ye say ene play no tu ha US ene ekọ ka Sompa akra nipa kakra bi ne beka no akofru play no obakọ no team bizanza den a o se hwe me kwaba kire se yen kasa akwantuo nye dabi obi wo ho akwantuo mu no tim kobobra no question but enne no on se ba bia papa ebo ade no kọ no enne ne ani hwe pa sa menim se obeba abetoa so wo ho se obi timi gya obi ho na me ka che o se ye nua ba bi oba me nchen ni kuna jana ha kotena buchire for 19 years a serious 19 years a serious a serious na we dua do edua asa ana on say ye wo na bemma no te ho wo de ye nka ne say oji nani wo ho but aden na sadie no timi de problem ebre enne kura de ye wo hai papa obi wo bemma woni no te a omo ye nhihye so ombe ware se onyanya ko bi efra brochiri se kein wawu obegya wo ho sese ya omo ntiase because boge be ware no omo ntiase obe frɛ na ka che ne se medisika ma ne wei ɛdeɛ na mentɔ mrɛ wo mentɔ phone ana mentɔ deɛ na mrɛ wo ababa wa bi amini no oni medi nkomo na ɔse onima brantie bi pa na abrantie no kodura brochiri wie no nse doctor anya mani nyina na omugyeja omu ɔse oni no goso a omudi nkomo no afere wo hu se wo ho a no wasende no pono awo no phone so but ɔse ontiase so that ɛna ɔtro or sending a message say opanicho office a wrong post. That's right. And what they abeto ni page no. Say office and yes answer opanicho on the phone so yen send this near man. No ye fast. Shed any no comedy oh me bagana dear na min tomno so. Any to laptop bremi. Come you school ni. Also na kwana friends so my bedroom Ghana. Na me wakra laptop no mataba no watwa no they are sending also okay no so when obeden na lady no bisa ne say medem insaka ha guy no bisa ne say medem insaka no so ene me sister wo enkran tie na me frame me sister na mama me sister ba beje ene de VIP wo hoi ene ha 2M express wo hoi de betimi aba ase brand so that we no amra maji no say o kas maji mi ti onye oba papa no Africa okoje laptop sanity na ko obeja wa mo aba dabi onye mu wie nso na osako baba nsempi yenko na ene the champion man aba ono mi hu na me sorry twa pusie because oye me boss na hey bebacho di kan fa phone me the number bi be ma wansa na papa ne wa be srayen no me ni din komo wi a me pese wo hye da frɛ no wo de ni kan wasem bi kekekere no ebia na wachina ma aginsamu ayeso owura na na ɔte
nsuo no ho no wo se matena ha mfinhyia aduasan wotwe so obofo no obehunu nsuo no a aya mintumi ntom mekọ no na obi atomu dada he obi ayade wa chine na ni da so asa wo se afide kwa de mabre minko bi ebetumi abasa waje nkwa eye one family clinic. That's right. Now the champion man, Dr. Kodua. Dog, obi ohwa was sua de. Uyi adisua na was sua free hwa. Obi ohwa yaresa, nyame ahyeda de ache no say ya doma kyere. That's right. Dog akwa ba. Yeja. Na pom ti say. Hey! Mama ro. Enyiwe no e wo hokwa o. Oh. Oh, nyiwe nta wo hokwa. Na obi a ni nkyisha asan fifiri mampo area no kɔ no ye ka so abia wa ben I say zia we ya do suko. No me sanso mo akwa ba biem Mejo so. na ho ti sɛn Nyame adoma ho de ho. okay me pesa me de number no ma manfo ansa but me sere me de ma wa mfre sisi a wo de dog we interview no a na wa frɛ no me ba cha wa fa o pen ana wa fa o paper fa o phone no number we a me boy no uwi ana wa store fis 0546 pacho wa wi bo 68 wabo uwi ana wa san so abo 68 biem uwi a now the 17 etwato 17 6817 dog mba cho so number no Eno one family. Yes sir. Edino e won kyerase. Yeah. Adintra. Well, my menchia one was sending me message. Okay. Say and obeti me nam say say Say. What's what? Na wo twen. O se kasa manfuti. What I say? Na ni nyama impo na manfo send me message. Okay. So what to say? Me ba Sompa. Okay. Sompa kwa chiri. Amwase. Be a message ni be free buy no. Ajonzem. Me kra me ho adwiri me. O se opesu o tie re. Ba Paul fa jaje ko dia. Menim say Sompa ye efidikese. Yeah. Na mum baabi wo ho a matete Sompa nkan free a. Nanka se obi besusu se ebeduru ho kra no a. Enka enye ne kese so te se de mimi hu ye no. Okay. David Sompa is serious. Adamwase. Me na me ka kiro because Adamwase. Announcement na wo ye no. Messages are menya ansa na me ba no. One family. I tell you. Me ka na me say why announcement. Okay. O na ma me hu say we di kan aka ho asem. Me da se. Enti no ma menche obi bia. No sere usu sik kan say there. Eno wi anema ni beje. Oh yeah. Say we say me no there. Dog. I kan ho. Dog mami tio. Yo one family clinic. Okay. One family na wa se kire. Okay. Na mfie kakra atwam no. Ye adwen se ye besa yade. Okay. Na won se enye da krope na ye de yesa adwuma yi. Dabi. Na se obi eba wo nkyɛn ana se oba wasuye wo baabia na se wo hwɛ na sɛnea wo maame bi wo papa bi wo wofa bi ana wo hu nipa bi na wo hwɛ no a saa nipa kro no after se bi mpredu asa waje ne sika asa na yade awie no. Okay. Osan be ka wo ho obusuani. Yes, sometimes wo ha na obi afro. Me hwɛ sɛ de ohun sitie. Wow. Obi wo hɔ kra na wo wura fi ne mpo. Yes. Oh, won kai me na say ni say. Say de musi ye ne ndien na ɔno nso so de amanfo ye den. Eba enti no. Ye sha ase na yedi nde one family clinic. Okay. Na ye wodi mfoforo. Okay. Na me ade ba ko ne se de bia me dwen se me maame adwo ma no yare na yi ya. Ba bia wote no. Ye ntimi mfa ne mba one family. Okay. Say emergency a ye den a ye de ne besi baabi. Ansana. Ama obi ahwe no. Okay. Ena yese de ubegu no eno na obitwa Sompa eno na utwa the slogan back on so tiase ye no nti se me maame se be onye honhom ye den obeyare obekwa yare sabia obi fufuro na behwe ne de a mini ho na me de mani ahwem bi
na me expect see e be hwe ne yie dia okay ene ye saa na se obi nso so ba se Menim no wo ye busuani prekope wow eno nti se ne ye be hwe ye maame nom ye papa nom ye busuafo ne ya dofo a yen ye fe wo se o mo hu hia yen no okay saa na obi a wo ba no ye de saa adwen na hye etrim se obetima ye busuani ana se ye de wo ba no wo ye papa obetimi a wo ye nya wo ye papa prekope wow enti saa entiase no ene ma ye se ye saa de a ene na ye mfre ye ho one family na se ye busua ba ko a emfa ho ne ba bia wo free ene ne ato wo nyina no wankasa da obewura ya so ye no obehu se de ye kan ya nka no kwa dog ye beba ho but am say ne ye kan brochira asemi no obedura brochi obi ho a one family no omo special doctor yeah enti we die se mo ye busua mo achichire e wo fia ba cha mo fa mo nkuja one family tia eno me de eya futuo na me de ma yeah but dog ansa na ye beto aso no na ba no madi kan de atodwa yeah but obi tie yen ye bedi nkomo ye hunu one family package a omo wo e de ma yen a ne omo tie na Menim yi but yen hwe hemfa na kumase so obi hwehwe one family a obi humo ansa na ya to aso because e bia na otika mu no osi yo e kumase patase okay ofri sofo line na o ko santase runabout udru patase brother man yeah. Sport yeah yes ye ne no ye opposite enye direct opposite okay. ye ne officers mess dan no na ye opposite okay babia omtonton cars bi wanim ho na na nuru ho papa estate junction e kwan na ye faso de kwada so estate no junction no so pe ho na one family clinic ya so ye ne wo inti na ye kwan ho pe won 19 ko babia okay yes eno nti patase babia ofri babia no e ho na obesi brother man so ye very common okay brother man sport there just there on tena kuma se nche enti wonya si ho there wadru one family okay e okwan ho pe na se ofri ha na ekwa otra ho ansa na wadru police depot ai na se ofri Santasi area so na eba ana se bi oboase area na eba otra police depot no a uba wanim kakra bi a aposifo fie no e wo ho no ni benkum so fantastic number no 0546 68 68 17 0546 68 68 17 dog one family edi pa na mutimi de boa yen apom den mamintio okay me yare okay na ne sisi eba ne soro saa ebesi na chi emfinfin saa no na eye ne ya pa na me maame no we kuani eno nti eduro ban ointment ban enku ban dia no ohye dia no omre dia no enwunu ni nyina eduro ba bia na yenya ye mu oha no na ye tia na chi na ye posa no ye ko ba bi ena papa bi ekire yen eduro bi na ye de ye no na efri say papa ne kire yen saa eduro no ya ye de ye no wa nya ono na ye ma yen ono ane o kire yen ye ma no kusua okay say obeji say mpanifo ne de omo bibia yeti saka sana se ena o kire yen na ye de be ya abrewa no the way na osi bre na obi a wa ye kuadwuma over 50 years where you can imagine na se nisisi ye ne ya enya nkwada agro sa duro no ye be ye ma no aminita won kan ho asem ye misisi yo no watre ne musa but free hoko no maame no wanyini de nti omfa ne tototo sa ba se de na first na tia ne mu odene no ni nyina ekọ sa de a enipa a wo mo wa sa atebia yi mu omo a eye wo mo fom omo a eye wo mo soro onse wo bia a wo ye adwuma tena se che
bia no say yenkonwan ebi ho kra say yenyeginam but yen the way yes atete ye free nkwara and drivers correct what na say untime nyeginam yes wo kon mu say ansa na ho atɔ tailor for okay what you say a soldier for eno nti na say soldier ni gina ho be 3 hours na obi abeyi no nka o training on ho eden obetima ye but e be affect no okay but yen ye mu bi edwa so ene ade nyina no yen kwan ye fa so gina ho kra no wo de ahobrase ne ope ebe ye wadwuma krogen na so awie no na emfie du achi ekro no afei na saa aba no awugu ye se ye ntrase bebre se ye dwomu ntrase se ye adwuma mu se ba bia ana engina ho ana adwuma a de pressure to ni padua ne ba bi so afei na ahya ase a eso aba okay enti afei wo hu se wachi utene wo mu se de me matene me mu yi a enye yie okay eyesa na ase obi de dade bi ahye wachi ho nti utene mu ana awo enti ema na obi onam ana ase ne mu akwa kakra obeka se bi a ye wonyini obebusa no 48 years okay oti ase obi wo ho a menimame bi ana odepoma na kwafuom na ofere because obe 42 years okay enti obekwa wono painkiller na ajinja no ma wonte yawo no watietia so normal enti owura nkwanse a ode kwafuom na ne poma na hye ho no wayi na ode akwafuom na se wo basoso a ode aduro ne bi bekọ nti obeba na wafo so anom dodo na atime no na asa charge no nti wonte be ya oba bedru fie na ode ne poma na hye nkwanse no anante kama ba fie oba sa na dwo no wona awusiafo eye Dr. Kodua ena mene no etwetwe enkomo a na baby a ofri ebaye ono ne Dr. Panyina oda One Family Clinic ano na ewo Kumasi Patase ha brother man ni opposite ehwa a ena One Family Clinic ewo na enye ho nso twifu praso omo ho asinfosu omo ho agona soaduro omo ho mankasim omo ho kwan o mafa so ba Kumasi ni nyina de ho akwagim because omo ye expert in pain nankasa se obi wo ho na o complain say pain we die wa chine massage ahodo a waye no wo wiase no but say wo pain problem a One Family Clinic ho ne sesa woko dog mami enya wona bibi kakra bi a obeka because ye bre no na ye nhwe sese ye hu se Patase na mo number no so 0546 686817 but you say number no okay dog mami ntio ede na ne opese wodi twato na omo a etie adwuma no mo hyase anase obi ehina obi pese oba adwuma foforo se de bia na gya because baby a wo se wo ye adwuma no ho dan sem ne nasefo ne ho nka ne asem no enye baby abro wadwo sikasem ne niema tesen wada roma na gya me maame bi a wotie me painti de tie ne se on se baby free ba no ya tini passe wo kon bebre so na no yekoto ade wa asida house nti me de card ne ma lady ne na obusa se na mo wo he me kan Patase no se Patase de na me ma me na me ka chiro na me de se waka sa asem de tie ne se already no mama wati ase se yen no enipa ne ho hia ye mo already no abusua ewo ya dwenem eno nti no emfa ho ne ba bia ye wo de nti ayewo Patase ne se ye pese ye ben obi a ekuro ni mfimfi ba bia ofri ba bia wo mre eye kwan ho pe nti no obi a wo ba ye nchen yawo ne sisi achia okutapoma ontumi nante ne mu ye ne ya ohun sai nipa no ke no kama na nye se se bempreduasa je se ukoton wo dan ana se wo do ajapade nyina besi so da bi da eya normal te se de obi akwa yare sabia etie no difference bi enim ye ni special charges bia e wo ba bia na ochina ena ye start adwuma officially e wo Kumasi okay na se de wo kan ye no asenfosu ne ne ko kire se nye se ye kan ne bi keke so ti ase se nye se ti sa manfo kan ne ye kan bi ye nim ne ayeye ena nia na pomudin ho hia no na ye ne kasa yi
enye obi a oyare bia de na pomodin ho hia no ene ne kasa if say say oyare a wona onim wona oda wuja ene onim de shofa da bia me kasa say ade echew ne na okati asefo ho na ade a wo hwehwe wa asase so ye ebia ayaresa ne sa wote ne bia enye sa wote ya na odi akire dwene ho fa kwa dwendwen fa to akoma so wa woni padua no beka sa akire se de matie de eye anase nye se uhu ne sa de a to anamon one family clinic ye be show kama ebe kakra no obun se enye ye ne ye beka sa bium amanfo ene beka sa mai Oba Tofi ye better doctors na de sram pese misre ni se omanfo omayimfa abibiduru no nhie ho no kwase me wo mu ni se obi a watena buruchira che bia obafia no ho dindin ni bia nya brofoduane no di nya brofoduane ye di abibiduane ana bibinuro ni yisu no ehintase me wo mu no entese ye kan okreche ye manfo no ena se wo ko even Germany a omo nyina hu se o se ko back to natural. Wow. Yes, in Jabrofuni nyina artificial you ni sa octodos yi nyina no wo de man ka ompe they throw it away. Wow. Enti yem patronize na be boa yem papa na ye nuban no asese e kona nim no eye adinyama e. Papa me da asese wo ya omo modern na omo cartridge. Okay. You see they say ye ho say omo yehu ametime invite no. Okay. Onko branches. Okay. Because say utimi ba na obe health talk wa sorry ni mo a o si etimi boa e ma obi wakura bi kura mi site bubu am treat nipa no ho na etimi aboa ma amanfo nso ehun se apomdin ho asem no ensese yetoto na se woni kotodwa ntim ye worship Davi me da se bi dofe padaro ma mfa we ntwa to okay empempie no se obi ete ya wo ne ba bia se ye on se ye wo condition ba ko no referred pain na ye no baby kura ya wo ne wo no ete se on se yesusa no se ukobobo na ukodi mpipra go bi na upra na de aden ipra ne hye wo ho a me ma mbeka se obetimi akọ na upra de wonim se memia okay na obemia nso ama wo hu se wo mia nti no ehuhu ene ne suro nti wo de ya kuro ni be hye wo ho okay ebedi be ye nansen kọ ne na wotwe no obi a wo nan ho na atwa no bo se na wa ya ase ha sei ena ye wo ya na dwoa yesi dwoa atwe no na obi a ne nan ho na twa ye de na ya ase na ye ne ya na ya ase ntwa ye jense pain no obetima tin wo baabi but ne ho na wo ho a na eye nia apart from adwumaden ne de makan no eye nia wo how bi wo nipadua ni mu a ede ho yawo ebre nipadua na mana kai wo se bibia to sini ye no nti ye no wo the ointment ya enko ono painkiller ebesia ba se wo ye bibia enye de ebeka ya de kro no na problem kro na esi no a enti ye no ye to ye bo ase hwehwe baabi kra source ne wo enti ya wo ntimi ntrama wo anya ti se TV no de e kwa abonten ne de ye no ha difference wo mu okay obi titamale o hwe Sompa TV anaso o hwe Facebook sisi e enye tamale ho na Sompa wo dabi ha ne wo but wo hwe bi saa na ya wo ne bi wo ho a ebetima firi obrabom ebetima firi kidney ebetima firi pancreas ebetima firi other things even wakoma kra no problem be mo etime de ya oba endi se wunnim na wonte ase a obawi nuro saa be kakra do no se tu na na no ma na eboa wa age so onom 4 enti de meka ne se ma wo bia ntutu mrika mfa no mo nuro keke eduro ne ye na mo painkiller ankasa no kan yi mu a broni ye ne se bra ya wo na ba no na wa no mama na adwudwu ano na wo de etu anamo de akwa yare sabia ne ya hwe ne ye koso na wani tuya ye nyina ye nom na dwo yen ya ati ye ma refie enti gisa asia babio ne asia kai wani beba ho so na afia ye kese ama afia utu na yentu ana wo ye ho hwia enye ye one family clinic patase brother man estate junction ne so pe ya painted dine green okay eno kwa ni greenhouse ho okay fe number ni biom dog 0546 68 baby a wo bia e kumase se wo ben on se Sompa kwa chire wo wasen fusu ne mpotemu a
ye wo Muzama junction e wa Senfosu eno de uduru ba bia wo de wo se wo one family obi ado beko okay udu twifo pra so a ye wo New Market ye ne Pacific Filling Station di nhwe animu e na agona so adron se ekwam krom barrier later day center sorry ne nhwe animu okay ye wo Mankasim eye Asomdwe junction okay ena Kumasi so patase ena ye wo ye adwuma memenda adwada kosi memenda kosi ada nkwa na enya adwuma anopa no nso ne ahye adwuma ase okay ye pon mostly enwumre nonum okay ye nje ne panto eno nti wo ba sede tie bia no emfa ho ne ya no e pain dia obeza na nti akufie kama emfa ho ne kwan ya pass do ba is ma to the pain boss why pain boss ya itu wa chana pa tututu ya se adwuma ase mate nti no anytime bia no bibia na ekire wa adwan number no fia na onim se ye wo social media nso so bebre Facebook enioma yesua wo ho nse ye adwuma na se ache nti yesua ne ma bebre wo Facebook ko One Family Clinic YouTube nso so wo ho omo pe TikTok ni nyina ya ye videos kama ya de cha de wow ko tie bia na ko hwe bia ni obi na be ka kire ze enim ne ye okay dog medo asipi Tofi me da asipi Yankopon nhyira wo nhyira wo so aba atrase me da asi e wo na Menim so we de o maka mi bra bi oba me bra panyin bi a ota wiwi a ayi wo se akuafo ti boto si ho a obehu se nkate no wo de nsa tutum no osasa me nana ekosu mfidi tumu na e wo hwa yete paw ninsa ayi ninsa na me nana tie mu frɛ no die na ato no ankasa ena obode atare agu ni nsa so ayi ni hye nsa na me nana so frɛ no se betena me nana nim se fidie na yi no fida kwanto no se me nana to no se akwana ni mu osisa ba to sa anara na wani manyiyen se nana mi pra ay awon pra o abuziafo ebra no ekọ na ene apostle asem a o kan se de enti a epie nipa ema ne tukwan na nipa bebre tukwan agya wo moyere ho nipa bebre tukwan agya wo mukronum ho edi nsem pii nenam ene no yentimi nwura ho bebre da foforo papa beba no ye bebo awura papa wo bibi a o kan afi de mafa course be mi bi ananis yemfa ma wonum ta okay matintia ne abuziafo bra 0551931931 0548931931 na yenkodi nkomo kakra me bacho no me bacho udini baby afre me free okay yes sir ofa ba chawani maka bi jafuni na jamai ejo so be mena wa de che aya ni ofa na kupe wa de che kitama na obi bia so ma che bie no ofa nya grow wow pa me de ni de a ya so do bi officer so na so me ni le rendi ofa na de che me da se mo so sumpo bacho udini baby afre free okay mena adu be dia ko ne trust drama. Oh, fantastic. Masa, na ti say? Pacho, ebi are ready at Brahana Beje why? They don't have a demonstration ready at account. Na me see are you ready Brahana Beje? Ah, we are over so you me was Abeka why? You Tofi. Papa na se papa. Okay. Na onu se hada se nya wale o. Day. Seha da enya wale. Enya wale na dey. David oba chetafo be ma che pankro no. Eya wale. Ora asa asam no wabisa. Ensio piti kakra bi obeti atwa fam tensu ntimama no akosi ase jashe no afa dadi fo. Ese wara. Me wacha udini baby afre me free. Ije Tofiakwa. Amena.
We are telling them about Elias. We will be the young lady, so I'm pushing to a process. Okay. Now, and the pay, I made a performance, she had the papa. Many have built and come to quiet. And so, this is the other problem. And the matter I am about it, and I mean, I can say, I'm ready. And some of them again do so poor. Medasipi. But also, didn't be a friend me free. But frame me as someone go de make a free man council. Okay, as I'm one minute you. Frame man council. Do not frame me stay cool. Okay. Yeah, the papa si be brave on a footua or the ama and enyumre. Ya fabi and say the baby bra. Kakra me can say Ghana is cow how. I am I am prayer won't pee into quine. Kakra bia obenya bedanda subia the base card the amount. Intimi 2 million for say be one and then 3 intimi 2 million more for say entina Ghana ha na you free ye bobra e be see madam me that say but you wouldn't be a friend me free. Hello me but you wouldn't be a friend me free. Hello. Yes, sir. Udini baby a friend me free. You just Tofiakwa, because if you for the problem for country. Suffering. Okay, but mean to senior. The film is a culture, this is from Pambruni. Okay. And so Papa can't some new what can't some papa. Go country what did Tofiakwa, but to be anything. For me to get the code to buy, what's in the law for just 1,005. Maybe I want to go on 2 hours and what's in the best. No, if you are somehow a Paraka, what the boys are going to do for a country for 2 minutes. And for saying answer, then I'll put you some out of problem as this out of you. Then I say about to put him. Not about Ghana book. I'm not going to call any more about him. Then I think Ghana and Ghana and I go back to Bishawa. Bishawa, or my way, I tell me that's it. Me watch out, Udin baby a friend me free. Hello. Me bacho Udini baby a friend me free. Tofiakwa. Yes sir. MC Woni. Hey. Tofi, mi pa ira emodia. Hey, oye you won kai me. Na o wetima kan say we a kire me. Mr. Mesu ban na bambord ke sie Mesu bebo ke sie anye yi. Oh hey. Bokum. Me do je tra papa bra. You don't know about who angel. Every ne. Time pan to be as a time you are person about the bra. Me say bra. Who here I yap. Who muka appointment na waba me ho. Who you see anu my for moje. Akontu en ka say nye. Abi. Na yem fa kwan paso. Wo nipa utu kwan baby a wo kwan wan ka so nim de ho. Uni aduma bia ye. Papa say you who go school ni ye. Te aduma na wo sie aduma ni ye. Uni san aduma ni he. Also to me too quite. Oh, any problem be standard one man for my soul. And yes, Ghana said yet now you yet now I be ye. Now sabi also the mochi, Mama and Yansan and Pamaya bra. Mate me das. Let me case. Obi a went to me and Kwasu ye bia o moon pano. Yanko pony some quan for money and putting for money wate. What a opa. Why you didn't have your friend free? Oh, the next not Tofiakwa. Yes, sir. Papa, oh, the Pama, you. That's I am on your mom, boy, in a say. You want the Pama, you know, the Viara dialogue. I now who too, with Papa, your friend of Daniel or Sam Abwadi. Yeah, what can I be said? And that drive on Kwana, sometimes say, no Kwana, I'm more to say, motive for them. Who don't move it? I'm more can say, yes, that's important. Sir. Yeah, it's more your blood boss. Oh, 10 years life. Did it? Because only a time what you want it. Mate, me that's it. We watch out, didn't baby a friend me free. But I am very mafia. That's a free news one. Okay, mafia, mamma intio. Me boa basofa, Nibusia, Nidia, or win. I was all snahaya, no bonnet brother, baby. I bet Nadia, Babo Bredia, the 2 years. I mean, Shrapa. Mate, me that's it. Memfa de chat na aye memfa nsi pacho wodi ba bia frame me free. Hello
Oh, kafra want to me enyina so. Mfa bi 58 mpacha. Papa. Tofi. Ya brena so, yeah, sorry so na. Brena so. Onyame di adom ne atinkomu a. Fada fufura meba no fatu duane ye meto aso. Na yenhwe ne ayentimi ankeka ho asem ne ne ewa akire nyina no. Na yetimi ahwe ho asem aka. Sane wo wao. Bese me kwa ebu kakra. Na mko bine me ho. Okay. Ntiene sane bitim dia hye ebi. Me ba menyi ma ho me o. Oh yeah. Yeah. Body na bre. Abre. Nti eso nko pe bi hye. Okay. Me ne my wife ne. Na o ba so ndongo yaro. Na o be da kwa yaro. Edi baba ye be san so ahia biom de ada papa be ba no me waso ate. Na ewiase enye otena brochire nko na atimi sidan nye otena brochire nko na atimi toka nembra bi wa yeye otikromas wa yeye abujafo ha na yede esi nyankopon enka wo ho premani waba amisa de asantima age no atum na one ninua bema kwabna kese enso aba abetena se yede kase ebo no ebrew yesre twedi ampon se omoaw na onsiesie onyankopon ya adoma ochena eye Thursday na chese ochena na eye da etwato e wona menim so nyankopon ya adoma obete yenka ya crowd news na eto aso